Kwa ya wo mu nyina be dodo na nyini me payimpa o. O nyini nu ba bia na bra wona hya se sei. Kwa banam family nyansapo kasamfo news me so ba bia hwem bia wo de hye gisoma me se yesane no badwemba ekwa so eno ano no na akọ anim wadaro mada bia metufu ya no ahye no so se o ma obi mfa hwempo aduru enane ananta na obehye no so se nyansapo tv ye de ne ewo youtube nyansapo tv nyansapo online ewo facebook nyansapo online ewo tiktok sa eye ntentefidie mi ensanko a ene mprempre yedi agro so ye na man na the screen na eye 78 ene ye last number na hye no so na wa ma obi amfa hwempo aduru anane wananta enne yaba yasa aba ne de nkrantie yesiefo no de ye betwa aburo no pa enti kame ho na yenkodi enkomo nana mame ma wakwa aba Jesu henewa wadaro mame ma osima baako na fa ka ho asem bontofua fa mame nana be ni di nkomo yi me da wase ye freme nana kofie champon biem su Kobri busum Kobri o biem so na yere ne me potokasa biem su Kobri konfo ana biem su Kobri ponko enemy. Okay, na se de yetwa fufu am na tonko emu no koma ani ubedie ne kusebie kronto Asante ma bosom kese ba ko pa ene ani ni ehie yi na metumani a ansa na kra no na mebo matiefu amane nkomo bo de ba no wei eye Kobri kwaye ni mu ne ati wo hu okore Kobri kwaye ni okay we de wudi mawura mu pa nyasam ketwa na me ba ye no wo ka ahaba bi kire me se mani kobo so na mbisa ye na obo ni din bo me na ka me ka esuruwisa ha na me ti bie yi esuruwisa anyway no ho okay na yesi se ni de nyanso yi okay ansa kra no wadarma we no esanya no bi ana esuruwisa de me se ahan bie o wiase bia ni hwa eni dwumadi anan sa yare ensan so no kra no esa yare on dwumedi ensan so no kra yare sa ya de sa nana ade a ehyewa na ho titiw ya sa de sa kwa redim na unsunu munyo enyo hene ene ohene sa ka makwa edi ehye anum kere sa ke yembe hye so what ya say nti ya ha bie no enya adwuma eni dwumadi ebia on dwumadi na wunima na ase eni dwumadi na se we no enye ne soro bisa na ba no nko anemum na ha ben so etimi anwade esramo 20s no enwa daja mo de afi na mo ba ne ye me kura mpo na mi hu na mo 2000 fi me pa cho na ha ba ne sei na tie esoro bisa sei na ha ba ne tie nti mo nhye no so e de bebe bia wotwe di ampa da ma ye mra na aso no so no ye beti de aso ne bi na ye de akire ma mo hu se be enye atro ena yetwa nana meda sepa abusuafo ye hwe social media guso a ekoso ehye ase ache na fedi agentena ha oba be fafro no wayi na fu no so no ode no nyina beto de esi ye nche ye nuaba Misbel a wobonwom nyankopon hia no ye mana awodapa a wawo afa ne ho afa ne ba nanso no otwa na fu no a chechese dike gira so na alight tuntum ne da so e de beto social media atade bia nkata so oko operation room a oko wa ye twa no eno so ne mfonyini da so ye nuaba Nigeria ni baba ko ono so eye popular pa wono de atade akura bia no wa ne bi hye no no anka pese wa hye pieto wode no so beto social media ye pese ehu se sosunsum mu no ewo bibi sunsun aso boni bi e de men nkete sia ne mabawa won mu ye saa ne ma no akwada nke ye wo no a ye de ne hyeda mu ne edwa no ye wo bra na nanom kura ma kwa me etimi de ni pie esa fe de ne ho afi ye yi na pie men na de ye wo no na hospital na camera da no so ene ade ye wi afi ni ahwe na ya pen ha baba ko mienu bi ye de asa ye ho enyarewa nana wadaroma sanye meya ekoso ewo social media Facebook TikTok YouTube chese be bia kwanya da yetimi de picture beto Instagram ene ade IG nom na oba wa fafuro watwa na fu no abere onyemo onhya atade enhye no na ode abeto ho no mo obi kura de wabo adagya ye wo akwada no kamna da no so ne ade no na ewo nsunsu aso boni bi sunsun mu ana we de ade ye normal thing
ohene me da wase sabi buru sabi akonto ese tete obi ka tete obi kire oba wonyem so kata ho esie ofuno nse se obi hunu oba wonyem na nse se otena bonten eti aduane hye wonum ni nyina ka ho ne obi bewo wakọ akwara be benyina o mepanyimpa anye dwomanfo na etutuni anye tutuni a waye kromfo a hwe duru kuma se mpotam ba bi a ko he omumguo nti yafuna wo saaba no nti yafunu no ohu saaba na nani beje nani nye da yafuna wo saaba no hu na nani nye hwomo yonne omotebia ne omoyobia omwum tramo wi koke omaye basabasa enso bia ofie ofirim bia frifie nti no ye ka kire mo a omuntie oba wonyima kata ho sie ntra bontini di bo ho ban ekura no wo a ebre sem efiri abosumi nsia ekọ oyi ni pia abonten a yese o mpie fie o efiri abosumi nsia ekọ na fe na wo de ofon ebi twitwane ma e de akotototo abonten ma obi ahu bi nti sa no ma na abaso no ene na ama nne akura nyini nya panyimpa ne ene me ma bebre nyini nya panyimpa sikani bi ba hiani bi ba behunu na wai basa so obi na o fifie nti sa yafu na wo ba no ene ko hu ba na wai basa hwe ne tebea ene ne ho fin sabi eburu sabi akonto ene ne ye o ma se kan azwa na o de ba wo so obi twitwa wo ye na nanom kan tete bi ni ho nkane no sabi wo fa afro kra isi wu ntwamfo nyini ye nya ho ade so ne oba fa afro na fe ne ye koye ne ho ade ko empese na furu be pia ma animguase abasa wabo adwaman na wo twa pictures wa shatade kama nso onyem na wo twamfo nyini de beto social media ni nyina ya ade enye nana ye hwei yesi mo ankasa mo akomfo no ene wo mo a wo mo ani ene ade binum ye sunsun fi ni sunsun bone abefo ne ade no se wo mu ne ma bisa ebitumi ware usunsun mu ebitumi ama akwada no ye toyade bi de ma no ene ne ma etesa nokure be ne wo yo medawase ene makomfo de ye nya honhom e nipa etese mo a na emom obi nipa bia ne tumi atini mu panse obi kura panyimu bi te ho tumi atini tumi bone waye on ye bia we na de kwa sabi eburu sabi akonto so wa na wo pe o ton ho se on sell ono so be sell u twam na waye on ho ye akata ho asie o tifie didi anka onu ni asem o te kwa na didi wafui ntoma kura so wo pa bie so a abontini a wa na wo ton ho na wiase so ton ho eto ti na sa na tie na ye no makomfo de sabi eburu sabi akonto yo ba pemfo enu ni asem ohumia o semaya ebia akoma me komunti o kasatiam kasatwitwie de ensem fata na de yamia sabi eburu sabi akonto me so me mpanyimfo na ye adwuma mam didi me ma ho magis kanto aduani ni ti die nti na obekasa afa me so ma me so ho nti sa me bie ma no a enam se sunsun me timi munti na menim de me ye nam te de me yas nti bie ma no a e ho sa asema me ka no wo ye komfo a wo kasa wo se gedi akire e wo se to asum nti ani ya wo ye kire me no me bie ma na me dome wa akan bia de ye kire me nsem fata na bibia anka papa sa nye yere de bia wonya me onya me hwe ya metima adome ho ntumi no me ho nana wo de na wo kan nanso ye guso a ye tete emre bi de ma ti ye ka mu kura ye se ma mi bia yi oba bia wo de nam se na tade ye hye no no na nafuni ye mugu ho ene ade sunzum no obi ntimi opapemfo a wayi no sa no ontimi ni boni ntia no ana America no obia na akoma na obia nisu obu a nsam ye nahi obu a nsam ye nahi nti sa wo ton ho beto ani boni ekura no no de be kon ti abofra no bisa abofra no mo abofra no ho ban mo abofra no ho ban so obon ho ban a anka unye gya wa furu so sa unye gya wa no sa nti sa wo pese o ton ho ade a tofo beba ti sa na tie se de ton ade o honam mu no sa de ton ade o sunsun ye di dwo honam sa na di dwo sunsun sa na sunsun nyuma tie se eno ka ho nti ne oba bia ekwo adodo na o ye twa no no sa na e ma ne ka ho ana ye ho dodo de eni kwa so oba fa fura enne kane na eni kwa so wo ye no enne no ma ne ye
onware abonten wonyempa na odware abontene anadwodware enum ne saa ne ma no ba pemfo ye ntwamfo nyini ne wo twa no ne nyina ka ho bi na sekantwa na do so na na oh me da wase sekantwa ne de dodo na firi yeduane dim no do na firi yeduane dim kan ye na no no mo nko hospital onyema nko hospital da obawo afa ne ho afa ne ba kan ye no banche kura mengia na bodie ni ho bubu nwura ye de guso ye de guso ni nyina odi a wonye odi aduan na sanya na me bebiri na fira aduan ni ene ne ma ye boye ye di nyina ye bo no eso aduru ene ma ye di nyina ye bo so aduru enti no ahwodin na asa de na kan tete nuane die ne hama no eye mani padua no ene enya saa no mane nyama ebiem saa no mane nyina afiri ho ene mfiri ho kwa na wo ho a ene de ma wonye ene mo se ye fere na abefo sabi eburu sabi akunto obi a oyere ho metete aduru man so nsa baka ze me de me yere nsa obi ho no obi ti wiasa mi wanya ye wo no mfie aduasa e ko na aduasa ba ko na aduasa mienu akiri onsa ada ontuada enso yare sisi yare eku no si ateka ya kan eku no to ase ne ho kire no ni nyina anam saa no mai so kan ye na nan didoi ya poto makoi hwie didoi ze makoi dam na wapoto men na champon be hu bebre wapoto makoi afra oboya second we fifire tregu nyina yare na etuko ene doctor aduro ni anom ene sutre ai ni ye fepa o de mo bia onnom kan ye frefo mba hwe ne ma ye kuntum na han na abode han ni ya buka to so ye da sansu ni anum bi ye se ye na mo anso na nanom nom nya mfie 100 years boy omoto wona ya no ma num nsu papa afa vidie mu enya san ni yawu entiti obi ka titi obi kire omunim de ya na nanum nim de okay itina na ubetu fo se saa ne ma na ekoso maba wa ni nya ya na oh hene me da wase he yankopon bo soro ba asase ade bi obo bia jam otumi a ehye nsa ye ne hwesofo a odi bu hu akonta akoma nyankopon enti de maba wa no mo ye bia mo hwe se asase ohwe na okwa ti asase ya sana nanom fansa ye de kire osoro e kire asase ya na de bigugo de hwe hunu se asase na okwa ahonhom te ho ye ni ahonhom na ekobo ye dem kura ahonhom tim ti ye wura fire ni ti enkata hu nsie ni mo ye ho ban nsie ye nya aware awam ye ma be pempa ne na wo ekoso no ekwa ye wo mu nyina be dodo na nyini me pempa o onyini nu ba bia na bra wona sha se sei wanye wi a wanye nsa tramon ni koke na bra bo asei na wo ye wo dodo na bra bo asei kan tetene na nanom no wi wo ho na kan tetene efre ni buruburu tramon na efre ni buruburu kan no ye na nanom nom na dwoto ho ye na nanom enso no mo nya basabasa se de na edie yiwo ye na nanom nom mai je nantini nyina nsei na otwemie na otwemie nsa na nsuo nkan ni padua da ye na nanom nya saa enso ne adai nti saa kata ho sie na ye kana ma no ni so no ene wo obone ewo man nkora no be pen bone saa no nti anon me de futu amri tu obi an se bia nyemo ba nyema na ma ya na mabonte so mon kata mu nsie na mon wa upa na nkora no nyini me pen pa na maboa asante man ene Ghana man na sabi eburu sabi ekonto omu nyina ebenyom so mfa so da bi okay nana bomoden na pe hababa akumienu bi mame na afi no yemfa nuhunu hu nkomo na yenso yabusiafo kobiri komfo biem so number 1 eho na owo wono ene enini edi nkomo yi yeka kobiri komfo dia se de mu nyina mu nim sebe onye komfo ketwa ana enye bosom ketwa ewa asante mantem hanom a ne ho ntena ha ene ne ho pampa no ebofiri krotia na commenting fitwa se kukunyinaka na obia enimu a ene mapa ne guso wose kata ho na fa ho sie aketeisia eni na yeka ne se aketeisia no omo nkura ye ho ne yenya ase nyema se ya hoto se ye ni giamuru so ai wapa wo ni bi ache enso no enye social media nko aso na betini akire wani so ana wani gi ade mo ani nyi ewofio na bompa ye se twedi ampon na nanom be mo asoe asumdwe mu na afei akwara ni nyini no wode na akira mansan se menso me ba eni nana edro be na abebo modern anu akire me oh ohene edro de me chewbi cheme ba ko mienu bi na ye nsori
Akumayade eduro. Akumayade eduro, akumayade ankasa. Hey, one of the most important organ ewo nipem. Ntehyewa, omo na ntana omo te so no. Dabi. Ntehyewa. TB asenwan. Omo na ntana omo te so no. Okay. Ni sei, unya kube nsuo. De chefri kube nsuo. Ane aha efe ni nsedua nsa homa. Nana nsedua nsa homa de. Ebi kura na esi me nchen so menim. Ebi ni me nchen sisi a. Nti wo de ohia afre me. Na kyerɛw. Okay. Nsedua nsa homa. Kube nsuo. Ane nsedua ya nsa homa nkom. Na wo de wa yam. Ade nsuo na fra no asone so. Na wo de nsuo na wo sesanom. Na wo sesanom. Na wo sesanom. Nyina ebejai. Se yare hunu dia. Yare hunu dia ebejai. Nemum nye yare hunu dia na bibi ta chire dia. Ene ayi se pam de ta chire nansa na onya ahoto. Yes anom anom ne kwa. Obi a na koma ye ne ya. Ana onante anu wo ote so. Kube nsuo ene nsedua nsa homa. Nsedua nsa homa ne nkom. Se wonim ahaba na onfro. Wo number na fato dwama me. My number is 0595 17 6394. 0595 17 6394. Die onim nsedua nsa homa no de eni kwase ofro ote aba na onyam no onfa mfra kube nsuo no no nsone so no nom nkakra se yare tra de ya na ho beto no na se bibi wa akire de ya ene ye je se ohume na busua asema na America se bebu se be konto suma ye kura mi me ben se menka ho asem bia ansa me ne mo kasa nyina amambra ne amanne ani nro na me kire ane de ensem fata ekoso ya Abibirem ane ya awo semu ane ye yafuru ye nyinsan semu ane ye pressure ya ko wa twetwa ensemu na me kire they say o fa bia bebie station bia we de brameboawo me enye brameboawo ntiu ne mo mepese ye hunu ya mamre ene ya maneye ne no nkire se wadwuma no anasa wo moa no mintimi nye metima ya aboro so ne mo brameboa na doso dodo ti se ohia me moa se ye moa bia akwantuo nkrata wo me de brameboa no nye no ntina me wo ha nanso ohia me na afre me a de opa biara me jama wo sa ware na muntamate na pesa me kabuma aware na firi muntamate e firi afeko emfama. Oh, okay. Na mo mfoforo na e firi afeko emfama se bebu se be konto bia aware ntamte oba na akwa ware o be ma na akwa ware ntafira me nkoti wo muntama na e basa bible so de o se de aka bomu no yantitim ya ka bom yantitim nti se waja ware na wotwe na bosome bi ni ade afi ba na ware be ma na ware a na me kwakwate wo muntem da bi me de me nya sa adwuma no ne mo waja ware mu jai fofrom enche ba na wo woni atofom ba na ware odi woni atofom be ma na ware o ba me ka to so o dimlika e be ba de sese e fodie won ho ansa na ware ni mote no o be ba e pa cho se mesra mu fa cheme yensa antena me yire fa cheme yensa antena akwantu asmo dien o dia me se frɛ me enne de eye nuro nyamamre ne amane ho asana mbeka bra na mebo ana do so ntino o dia o frɛ me ade wo hia bia me yama haba na bi na ade ya na ya ha yenkwati adurom la ne ha ha ni nyina ya ha ma ya ye ha na ha ma ye keka bum ne ano ma bi beto akyekyekyere aka to so ade ya hyehyehye ba bi ama wakoma so ade ya de abam tietiefo amutie me Nana Kofi Champon biem su Kobri konfo ana me ka sei de ohia bia no e ma no nya okoda na entra on twese wo pesika ansa ho da bi ana fa number entra on twese wo pesika ansa the number is 0595 17 6394 0595 17 6394 na afra binya Nana Kofi Champon abusia me ankasa me name Kofi fo mienu ni twahyiaye na ono di Kofi Champon na me nso me di Kofi Owusu Aduomi ena ye ba ye bedi nkomo ono no sebe osom santeman bosom kase pa ena me nso me som santeman kasa mfanyini kase pa nyansapo TV enu nti ye mamu nyina ammo ene hwe ni yie na tutu anamo yie na wankwa nkoto amanim wo fa afura bo ho so hya wo so na di ho so na gya mo ho yiye ene awororo no oba hya atade asebe
ese fata ye mema no dodo na no a wo mani abre no enye onufu na oyigu abonte na ohu a wo behwe nya otoma na egu abonte wo kra ohu a yebu ani chie sei na emu obi a wadress decent no yehu a na yesa atwe ani mi se mitue mi hu oba pa na watade ni yu a mi hu sam ho am se atwe mani am sa hwe o sei na we nu de mi hu a ohu kra timi ye mehi saa na mema no dodo na wo mani abre e wa abrabo mu tie mu a mo woro ho no sebi wo mo ne mo da keke tis why no nsa on se du tama saa be ma ne twempra na e bra wo kware no kware wo ba wo ngro ne ho saa de tie eti ayi nyansapo kasa mfanyi so subscribe share na like na fo adwenche no fato ase e fama midi ene abusua pani owusu aduomi mamu nyina mo ene hwe Pray when in a wow, but that's a new. Yes, I pray when in a wow, but that's a new.